she bedwani Alexander Kasee kwa dia de sre neto awofo ne abatan anim tichu ne wona wo Brim Central Mensimu e wo poye mantam ne mo se nkra na umba betwere BECE ne de nka be bosomi anana wotwe mienum ne ade a wo moboaboa won ho di anka de bebre no nkonte so wontimi nhia ade yie pan twamwe ombetene fia na afi wo mato so e ya de sre ne wo de to awofo ne abatan yedim Adom TV Kasee edeba Afi mock exam wa Alexander Kasee kwa woye achimodan mahebedwani ehhehye ye ema adesuafo a wokotro BECE no adesuafo apem ohensia ene aduoson 1670 ena wonom etwro bi now we wonom efi schools aduanai ba kumu ya aban ene ankorankore schools e Brim Central Mensini ni mu eka ho na bra Kasee kwa ene adesuafo no ehwehwe nkomo no ene wodi tu dwa se saa bre yi adesuafo ebo wo ho akwakoto BECE nsohwe ankebe ya woma won enye fie adwuma se de be ya obetumi enye bre dodoro asuade na wodi atro nsohwe ne se bia obetumi etwa yie parents asudie ene se ebiri sei no yenim se enkwala no wo mkofia ya na de yo ba ku mienu miensa yetu awufo nyinafo se sabri eye bere akwala no hia na somdwe sabri eye bere akwala no hia ono adadaje na odi besua de enu nti sabri de mo fa nche wo mo na mo hwe mo books mu na ma next mi asho mo nkura akwala kosua de okotro exams na se wanya de aye bu na bem wa hia main exams ni mpo okwa no wadi nkuku ansa oko nti no wo mo enya wo mo na mo nsua de Esther Kweso wa eye Brim Central Mensini no panyi kwankyerefo a wo hye adesua ho nsem so ono so de to adesuafo no anim se sa mock exam a wo kotwere mama wani emre se de be ya edu BECE nsohwe na obetumi atwero ne yie na yaka sansem nyina mankwala na omagina ho omu se examination malpractices no emboa won ebi mpo a question awo answer wo di wani atoso no po ebi po na wrong na no so akofa asamaba enti no yaka kire won say eno de emmoa kra enti in fact yakọ around yanti bibia sa say obi the paper bia ko share exams room say obi the obi enene nyankon kasa erondonko edwumtenani a wada achimoda MPs Committee on Education ano one also the same say enetwaso this time yeah throw mocky schools in total number of schools in 41 18 private schools and then 23 public schools and in England say MP you say it will be a public school and as a private schools there ankra there intino omoanyo ma there oye and I'm so no find themselves within the constituency now number of people so much and say students are much 1670 people are much